Oya TVGH. Krachi. Hey, Satan. Na hamso Inti unya ni ye wa blabom. Dabi. Ke jana ka na wutwi. Hai, Satan. Ko se ati sibla. Enslo. Meno no. Inu ha no amane. Mamo, afo amawi asese betwa jana ka. Fa ho to me so. Ade nyina be di aboa ni be wie uye. Pati. Ti efi na ekwempese odi machi. Satan. Ewa blabo mi tu anu atiem. Bitiem anu atu. Pati. Me da se bebre. Satan. Mini wachi. Odi machi akopeden. O Yesu Kristo ne cross abodam ni yade no. Wa mena ni nachi. Na nti se wa utwe jana ka. Kodwale ka na wutwi no. Senti wo ho. Ne pe fresh abi gu ho. Ansa na wadi machi. Wate? Satan mate. Esumate. Me da se bebre. Na me ho hen. Ube hia mu aboabo. Okay. Zongo fo ne ha adwini ntime ko.